suffer, sweet Father, you dey suffer too much, sweet Father, you dey suffer. Hello from check is Yankomo Bibi and so. Otimenkana and a Quasiada. I am Mubosum and another etoso dunum or a fimpimino echi edunum. Midiane ugu akufa. Uframe prof wa meje so. E papa say, Ochiami amenjo so say ya adiana. Ena koye Quasiada yi. Na enenso eye ajafu nyina da. Eno nti migina konya yi so. Echia egianu nyina ne titiru. Ɔbarima wuti misabre. Ne mesro ne se. Kosoa na ye japa ema fie no ene abusua no. Nyankopɔn so nam so ebehira wo. Na mesan eka wo se. Yeda so Kasakoa no mu. Ne santi ene de ebekɔ agina ɔbarima ne barima so. Esan se ene eye ejafo eda. Eno nti de edikan no. Ose ne barima de kan bi mu so ne se ni dua saa nso ena yewo ne gyan dade a ebo nko nso ka ho bi ena na ba ye twato no nso ye ni tuo saa nsem wo nyina ye ka na ye de ka oberma ne bema ho asem yesan ebube no se papa emosika se fakoto tam anase fakoto pieto na se wo de kofa oba sabi oberma no ho adwuma na oye no nyame nka ho nyame adom adase ne obesan atiminka bi medamasi God bless you, Father, you dey suffer, sweet Father, you dey suffer too much.